na ne ase not ni mu ade hye wo mu kire mu se wo mo pe ne enti a wo mo ka senye wo mu chem se wo panini bra no wo meye mra hye bedwani ni no kura ni nyame anim na wo bo ne ho modin ye papa pa ne ba ni mpumtu a ne ebesu ni botom no ne adi botom beso no wo bo ne ho modin ese obetimi aye se ne ade hye wo mu ase not wo mu so be high wo mo chem se wo san so be mra hye bedwani ni de na adru ne pompo so no wo bo ne ho modin ye pa ya no opre ekosisi nkrofo bi di nsemi be fore no ese wanu kro ya wo ye Ghana ni wanu kro ya sanso ye Canada ni enti ene wo kita citizenship ye no wo mo de be fore na msese kanya sa ensem na ba ye ni mpo a ene ka se no to mo kira empumtu anka wo ma hunu bi ye pa anti ni senti enya de wo mo ba be sesa no se Yera James Jachikwesin wo mso wo mu nim ne pa enti nya sum yi mu an wo mo be so aka ni ahwe nanim wo mu nya hu ne nante ekoya wo fa so to na basa ene wo de ni ti na wo mtimi se asomesi a wo be wo ye James Jachikwesin ti we kura de ye nso aka ni ahwe nanim enu nti na ne wo mo kwotro aba wo ma sanso atro aba e de ama ne se wo nkoso wo manan mu e wo mrahye bedwafie na ne wo hyase afimpinu ene aduonu no wo nkwonkwoto so de ebre na akabriti bia wo mo awa munim enso ni nyina mu no wo mo toa ne so na empumtuo no wo nkwonkwoto so na abatoa no ne NPP amayoko ni NDC amayoko abusua wo mu nyina kokopie mu oho se ba asane campaign e wo se kwaso ene esika so de wo mu hwie bi gu wo pa abatoa na sika se waka kire ni sese hu bie na abatoa ye wieye ana enkane church ni pani awada People's National Convention PNC annual Yera Atik Mohammed wade atudwa a wo chem se no kura ni nyame anim wo man emwaye dem papa ene amamuo ne emwayiri se pampe wo je ho kura enye wo dani ko benkum enko wo di bandi fasusu a enko wo so wo man na aye stagnant chese bebie gina na gina wo butenti wonu a won wo so ne ho amanfo botoma ye dry ye pa no wo sensemi wo hyase ka ye enye ne waka na mpenifo ade ato a waka na ni chi ne ekukuda mo de ato a enu ti wo kire se eye na no branda abatu ekoso e wa ase not no wasini nyina de pefe se Ghana fo ye ninye wase Ghana fo wa hotiti mu Ghana fo wa rewo mu ye pa esesi kan koma amamu ani mu ayire pa so senkanya sa anani amamu ne mu ago bibia deda na kwemu akwo ogidi ye pa esanka abatu enke betimi akọ NPP amayoko nafa enso wase entra NPP amayoko no wo mu di ye e wase not ni nyina dadi pefe esama pani na adodankwa eni ni penifo awodro awamo eda NPP abanya no wase wo medi wo man Ghana hwiamo ye pa bose eni gidi a wo mu ma Ghana fo enya wo mu mo no wo mu ba ye no wo matoto na asarem ne wo mu kan ye na enya no kura no wo mu ye ntino no Ghana fo ne wankase ebinum wo se ye nyina obi ara wo nya de wo bia e wa ni jem na wo to ne nsem so wo kire mu se enanu asen not na wo tietie bi hwehwehwe bia wo nkonkwoti achese ye tue sika kwa no akwakoto aba eni vote ban ye nkoso na empepi na ubeti esi NPP amayoko no ana wo mu tue sika na enu na Atik Mohammed chem se wa hwe sanka ye na ni abaye wote abangom wo tutu ni niema ye bibia deda na akwemu a anka we sika tue bia na ewom ensansa aban na nkasa nim se amamuo ni goye ensansa amayofo na wo mu atena se ehu se wo man ni mu ayede o man Ghana ebi mu afi wo mo se wo bia anwen ni se na ne yesu famunti ana wo mu di sika kwa dai de hia won mu asen no te won to abama wo mo wo sika nya ne sapa na ne abayi bo ne homodin a anko ogidie ma papa se bibia bedida na akwemu abato ekura no eganya fe ne wo mo ko bo mu chenku akwa ye campaign din bia ke baye akwa mato abane kura momo bia eso akoma atone yemo. Look, this is a wake up call, and indeed it must be a wake up call. Nyoma bebre wo ha, the MPP has a lot to do going forward. So 2024 year dia edom or eda or they can makuma so, and they really want to win. There is a lot of work to do. Party members bebre na yezi omedidi ja omo. It has internally no there is some disquiet, there's some uneasiness. The other issue is Ghanaians generally are unhappy at this point because Sagana for any Njia obi kokan enye propaganda. Mampeni
Saja to me say we are in hard times. And hard times here, any munanenam. When the economy is tight, nobody's excited, nobody's happy. And the unhappy Ghanaians show more unhappiness on the ballot. As if and say you may take them for granted, thinking say sebi you Mr. Meka. Nyansa. Na edru abatuo yakan timer. Now I be ye nyoma ba kumi be to confuse them into thinking say oh ye the punto neba. And this is a practice that has been ongoing for some time now. Edru abatuo timer yet me the machines in abe good coin so. Ya na omabe some machines. Ahenkan FM. Abusiani aya Ankani General Secretary Awada People's National Convention PNC Amayoko Nano Yera Atik Mohammed na asenot abatwe ye kwa sukuro ya enam suma mrashebe dwani owo enya sotuom abatom peswa so nkran pumpuni mantemo Dr. Adomaku Kisi wanu so di atudwa wo kire mu se asenot akonwa na kasanya de obi abetimi de abo no asafo hini o enya de MPP Amayoko wo betimi agina kasa o akonwa de ya dia ya dan kura na akonwa ba yafa ananya dia NDC Amayoko no wamusu betimi agina kasa ne ana asenot ye strong gold wase asenot no dani edi adani ene esa abase nkura woni monyamfo James Jachikwesi ni wetimi adi nkunimi obehwem grana afipinu ni aduonu nan asa dani na ko baby foforo wamso wamono dani sa enuti na wakase abatu ekoso ewa asenot ene senia empenifuo Amayoko a wodwani tini akukudam wamukoko piemu wo ho mu semtrofo wase womone ya ene wamusuban ya wamudan edino eda di pefe se kebima mi kebiamamu ya de aboye ho asafo hini wo man kunkuru Ghana mu no enye se bia ye ka ne tra keke wase abato ne eda di pefe se kebima mi kebiamamu no wo man Ghana ya tiase afa kebima mi kebiamamu no wase enyini ye pa e wo man mu ebsan kanenka ya kwakwato ababise ya wase nka huruye ebetimi asiesia ne mentemi wanse na chese mani humne so enso ne ekoso ewase not no wase ni nyina mu wa man Ghana ana etimi adi nkunim ene se asumdwe mapa ana ekoso wo ho asumdwe so basen so dia na ne wa man konkron Ghana ye nyina ye bose enti wase nkunim dia na aye man konkron Ghana edia afa penifo a wodu a wamu kokopie mu wano a wo free NDC Amayoko ne fa MPP Amayoko ne fa LPG eni nananu atena konwa empenifo ahodo a wamukokopie mu ewo wanyina no Dr. Adomaku Kisi echiremu se wabo wamu nyina abaso efisa wamu ntutuye ne wamu hihye ya wamu digu aponso no eno nanam suma eya asenot abato ne koso a wetimi wakame bia so entity entimi akoso eno ti na desrede e wode tu wamu nyina nim ese ne esi ya ewa asenot subai ne ya wamu dan edi no wamu hwe nim se sa subai ne ye no wombetimi adan edi ne wamatoto omniema ye se ne be ya afimpinu ane aduonu nan abato no eno so betimi akoso asumdwe kwan so a woyele bia ensi ewo man Ghana mu eno ti wose amayofo penifo a wodo mrahebedwefo ane amampani na na adodan kwa ane enkane mama mpani a wodro nyina womudi womunim die womani onyam ekokota ya abato ekoso ewase not echie no wose wo bom abaso ye pan wasre ese wanima ensi ewase not entoaso na entoaso ewo my Ghana ya abato a wodro eda ye nima nyina ne ehwese betimi atoaso se ne be ya kabi mami kabi amamu no ebetimi agina ne naso pampe ewo bibre emai mo ni titiriwu ene wo my Ghana krodwe yi emu. We knew that it would be tough. This was a good sports show. And in fact, I must say that this was a very beautiful. I mean, I saw a student kid here in Ken Hagen. I saw some of the different party, activists engaging others. And this is at best what I'm hoping that 2024, when we're doing this election, and this is how it should be. No fatalities, zero fighting, and then results come out. And as it is, I really think that our democracy is maturing, and I must commend all party members, the members of parliament that went there, rank and file from grassroots, all the way up. Chief of staff was there, the president was there, vice president, everybody. Ahenkan FM. Abusianti ani ayamrashe bedwani
awawa enya sotuom abatom peso so wa enkran pumpuni mantemo Dr. Adomako Kisi na abusua yatoa ensam ne so wo ensam fufuro mu afimpinu ani edunwatwi mu ani o my Ghana wo ye lekese bi patimi eto ye papa ni nyina ne sabre no na vice president na wono wo sabre kwa no wo ye enkane vice president pa kwesi emisa ata ene wonya ne baby koye eda ne sabenkum so ene so akoye rewusam ye pa wo maimu na abusua eda wode eto anananom wo ense do no na aye wahumobo so me ne de toso aduonu enkono 29 June 2018 ana woda ne sa ebenkum so enu nti nanu ye wode etwemu ya na chese eno ene enfinhia polipoli enuma Ghana ye mampeni dada na sa mampeni abedi ekire dada wenya ni baby eko pa kwesi emisa ata wada ne sabenkum eso na sa akoba ne sanne afibi adura ye hwe na chese ye de kai no ebra woti ase na na montuo ne hihye bia wadi gu apon so no na chese ye kai ni nyina na sabre no nam so emaye ne ho kani awano de wogusu atiase Madam Matilda emisa ata wone nsɛmtwɔfo adwetwe nkomo a wade nsɛm ahodoɔ atudwa na ne nkasa em no wade tudwa wo kyem sɛ no korɛ ebra ne kunu atiase na wade ne ho awura amayosɛm no ɛne ɛka wɔno nko anka ne kunu atwe sensaye ɛsɛ wade bɔne na ɛsɛ anka wɔntwe sensaye amayosɛm a wade ne ho akwakɔwrem no ɛnya ade a wɔno ma me Matilda emisa ata nani agye wonti ka ne kunu ɛhwɛ na wɔntwe sensaye ne wɔmpɛ adwuma foforo bi enye enso wase wakan ya nya de a ne kunu enso tie no ene ne kunu so tie ase wo bo no homodin ye pa eba wo my Ghana ye sikasem eho a wototo ye ma my Ghana sikasem adu empempen so bie enti wase wo hu sa nya de a ne kunu no amayosam no wo beja na so wo betwa sensan no na afa ni akoba ne se wase otimi ehye ne nkuran enu nti no one train sensan wo jaye an wo hyase se wo hye ne kunu ni enkuran ene wo hye ne kunu ni nkuran ya kosise ebo amanyosam wo ba ya na wo bedi ye mampani abedi echenti wase wo kesi superpi ese ne kunu no eniema bebre wo hwa ya wode ekaka ne ye pa wo tenase na chese wo hwe kwan a ne kunu tiase wo toto ne niema wo hwe kwan a ne kunu tiase wo bo no homoden se wo my Ghana akwo betimi di wo my ne adru mpempen so bie wo betimi aboa no wo my Ghana yesikasem atimi agina brani ye a wo se wo kai sa niema ni nyina ya na wo fini kunu no eye panti wo begina sa kwanya so na wo de atu Ghana fo nyina fo ni titru ani emebu na yesusuo no esesa wo de wadwen ani wakoma esi bibi so a bo homodin ye pa sa de kro no wo betimi aye na wo ye so a na wo hwe se wo ye ne ekwan pa so wo ye so na wo hwe ese enya no ebebe kire no eye emuaye pa enkofa ensunsu boni bia enso enfamily obia na ebeboa ama o my Ghana empumtuo ne kan komapa enso etimi aba o my mu wose ekoba ne sa ene dachi bi kura sa wo ni akono kura wo ni wa udin ya bebo sa wo chemu sa ne odu baby kura na sese ni kunu ye boni din a eya na eya ahoho aho bi kura mpo edema no enti wo besre wo my Ghana ni mu adehye esisi ye bibia ya yenwen dachi ho ye hwesa ne ye no dachi bi edin sinsa so pa ani emuaye pa ana ebebre wo manya enkofo wo yele ani atiti bia emre wo my Ghana ani emu adehye. But after I said that, I realized that, but if he pulls out, who would say the kind of things he's saying? So he should be there, even if he's not listened to, say it and make the difference. I believe that even if you are the only person who's doing the right thing in a place, not just politics, anywhere, you are the only person, don't be discouraged. Stay there and do the right thing, say the right thing, make a difference, and it will impact. Even if it impacts on one person, you've done your job. Abusia ani ayama me anasa Madam Matilda emisa ata enkane wo my Ghana mampani abede echire ye pa kwesi emisa ata ne ho kani awonu de te ogusu
wani ya na ekoba ewo yi wo mai konkrun Ghana mu wani ya na ekoba ewo atiasefo emai mu a wo chem sani kunu eya wo fe ne papa abusia yenyina ne semi so na yento enkra na enei pumtuo bia wo betuo Jumedie bia wo bedi nipa da sani kura wa brabo mu kwa wo be nyina no ensuo nka ho a wontimi ensuo enka ho anya de wo betimi enti bibia mu ne ensuo wo mu a eya na eboa ye pa wo di jumedie bie abedi ntuo ayefro eyijo jumedie bebre na udi na se ensuo ni ase a enya de betimi esipi udi na se ensa ni ase a enya de betimi esipi ebetotoba ha benkum ni fasa jumedie yedi eskom de yakura yenyansuo num jumedie yedi ensa ni ase koba ne sa aya na ha twin ye pa enuti ana Empress Empire and Pap abama wo Empress Empire and Pap se ba ne ensuo bottle water awuduo ni nyina nye obenye bie se eye awake mineral water ana wo pe and mineral water ana wo pe belakwa vortex wasini nyina eba no bottle water nko ade a wo ba Empress Empire and Pap ni nyina no wo benya bi ewo ho na enso yi wase wo ye ni ho so betu cotton ni nyina wo benya bi afa retail makoma so wo ba wo beyi ama wonti ni wo twem na ne wo pensu anom na wo du Empress Empire wo bowura ho a enso no benya bi anom ama ho so atowo na abusuanya enso nko a eba ne ensa hodo ni nyina sa eye ensa den anasa ensa dokodoko ni nyina no wo benya bi wo ho nti dwumedie na wo bedie no pe bebi a obetimi anyansa ani nsuo na abo ama dwumedie na sipi na sitade a eno ane Empress Empire and Pap na Empress Empire and Pap se kwesie de bia no wo ye omutuo special nti na ho boso ankasa anya asemketwa Empress Empire ewo eye Sunny Star Plaza eno ewo achimoda aboabo kwantempo ne so ewa na chese ye wa ye bo adwuma dindindin Sunny Star Plaza afei Pap no enso eye A2 Pap no ewo oda ni town enkani bebia na always sport ne ewo no ewa na ne A2 Pap enso wo nti ochina ye kwesi ada wo mutuo special ebekoso wo ho enya sem ke 20 no wochina na ne wasesa wo ma wo yire ne wo ma na ne mopie makohwe moni so kakra se de bia me kasa no mu koba wo hu eya na wodo no eye sunko abusua no wodo ne timi atintim ewom enu nti A2 Pap so wochina eye omutuo special oda new town enkani baby a always sport no so ewo wo pencheche mu bia simidia na wafre Empress Empire and Pap ewo meiso 0241 456669 0241 456669 now ne Empress Empire and Pap penny for so etwetwe enkomo afei wo bi anase ejumeku obi wamo epe asase ato na baby a wamo pe asase ninie wamo pe fiti Jubilee Hospital ediba besi eye achema boabo baby a frontier filling station ewo no Jubilee Hospital de ba besi ewo no ene ewo asase wo mu ho baby a wobetimi afra wom sa wo ton anasa wo de rent wom so wo maye krado pa wo mani abre enti wo bi ewo ho na wafra wom wo emeiso 0244 878-763 0244 878-763 now ni empany4 so atwetwe nkomo eno no eya asase ne bedruswe enso eya store anasa shop wo store dan wo pese wo de han wo shop wo pese wo de han a obi aye krado pa store anasa shop a wo de han na ne wono so abehan na baby a wo pe no se ewa aboabu krojwe mu ne aboabu patem ha na se bi wo hwa frɛ na wo beba na waba behwe se ni aboabo soso na wo achim aseni a eno so frɛ na wo beba behwe nti sa mi aye mienu yi ana wo pɛ aboabo anase asene o wo store anase shop na wo de han a na wa frɛ na wo beba beje eno nti ne mabubo so nyina wo bi a tro emei to ne frɛ no 0545 950 502 0545 950
502 friend our beba no aba so be hwem na se edemu krugenti a ene na wato enso edi afei abusua ya toa ensem no eso Abusia ya transem ne so ana ye kwani akwa kopie mo ewo Finland abrochimai mo na abusia Finland abrochimai mo na ene amanebo a ebeboba kire musa wasuafo a ye paw no asa Finland amamu hu sensem nyina wonhwane ne wontoto no economic minister watintim nkrata chorochoro nkrata edene nsa ahyase de akwa akoma mpanifo asa dwumadi a yade ama no wahwese ne Finland amamu otie pa abusia nyade a wobetimi agina no enyade a wobetimi ahwa ma amamu no asusu etimi akọ enkan titintontan wose womunyi womudibre ne wono so won konkotena de baabie na abusia ka kwakwesa enye ne edi kan a esi enie ene na sentem resign wo resign sa na nia enam soma we ni apusu mpenifo a wo Finland ko dwanim kakra ne se wo pani a wo atworo nkrata de akọ a wo chem se nya de bre no wo betimi ato aso no ye pa ne kura no bense ne fo an poli edu ntem nie 10 days in temani o an wo kwa ya we tintim enkrata ede akwakoma mo wo kire mu se nya de a wo betimi nso agina sa economic minister ebiem ese di brani ade koma no anase di bran penifo de man no eye di brank wo se wotimi tina so be se infinhia ne 4 years in term na 4 years in term ne infinhia ne fo an poli du an wetintim nkrata de akwa wo kire mu se emu oden enya de wo betimi enso again na wade nkrata ni ko awie ye no ana chese wasan so hwe ye friends emtrofo enhyemu ensentrofo enhyemu a wo fra ye no ana ne wo gina ye mpanifo anemu wonu akasa di bra ye de ema no wade epacho chencheche ema de hia wonum ewo Finland ema mu a wo chem sese bio enye se ebia pesaminkumi nya suban bie ana wo pese woda na die nemom se ne ebe ya wo man Finland wo mumpumtuo wo mamamu so ebekon kanti ana wetintim sa enkrata no wo hwe di brani adema na wo se di brano emu oden esanso asis wapa enunti se watena se ye hwe han ese dwumadie no wo hwe wo chena wo betimi aye na de che wo betimi aye wo se anhwa mfinhia nan no ebeso no na enya de Finland kro no eba na mamu hu sensem a etimi akonkan ekoba ne sa susu de ne esobo no wonu a ne de bebo no enti one person wo bia de sobo ebebo no na one person wo my Finland wo mamu hu sensem ebetoba ha wo mamu hu sensem ebegigenti an wo se wo kruchi nkrata ade akoma penifo a wo sre penifo se animanimia Finland kro ni wo mu do so pa wo mu fo mani ehwemo wo mu do mani hwemo wo betimi anya obi a wo betimi abo adwuma wo betimi anya obi a wo mu di ni sinanemu a wo my Finland wo mamu hu sensem ebetimi akonkan na etimi agina ye enuti wase ni odi kan no wo sre pa esa Finland kro no wo mu enfa na fom so enche no se ne edi kan wo gi di brani atumu na nefu an poli edu entem wasastro enkrata wase wo man ne enkan ko etu an wo chiro sa enkrata na enu ada efiada no wode ekoma empenifu a Finland kro no ehye wo monsa na esi wo mo esre eso abusia ye gina ensemi so na ene anopa nsia kase a asamufo asemu